Me asem American matod nin say the role of the Holy Spirit in salvation. The role of the Holy Spirit in salvation. Jumedia ewo yen kwagye eho. Baby a kenkan ye aye owura bia ye friend Nicodemus. Oye Israel for church for penny. Oye Falasini na Israel mpanimfo no omubu aten no oka ho. Sa owura no na ba Yesu nchen anadwo bi. No beka kire Yesu say o kire ni yenim se wo firi Onyankopɔn nchen na ba ye. Na obi ntimi nya ensankyerane a wo ye agye se Onyankopɔn eka ne ho. Asɛm a obebu saye no ɛyɛ asɛm a na kyerɛ se owura no wahunu bibi pa bi wɔ Yesu mu. Wahunu sɛ Yesu efiri soro. Wahunu sɛ Yesu efiri Onyankopɔn nkyɛn na bae. Yasɛm a ɔkan yɛ no ɛtɔ Yesu akoma so. Na Yesu hunu sɛ n'akoma aban ɔno Awurade na ɔhwehwɛ nkwagye. Yesu ka kyerɛ no sɛ bɛma etwa so ɔwɔ foforo. Ki asɛm a owura ne de bae ne asɛm a Yesu kan yɛ no. Nicodemus nte ase. Obi a manyini de adanti na sɛ ɔwɔ me foforo. Nti ɔno so busa Yesu sɛ baabi a manyini durei ɛbɛdan makɔme na yam ama me naase awo me biem. Enti Nicodemus na ɔkasa fa honam fam sɛ obi a wanyini de akɔra de ɛwo no na baabi a wanyini durei de ɛbɛdan wase akɔne na yam ama ne na awo no foforo. Enti Yesu kan ya no Yesu hunu sɛ Nicodemus nte ase. Aka jana bɛma etwa sɛ ɔwɔ foforo. Nicodemus gyina hɔ sɛ owura bɛde ya wo me foforo. Manyini. Ndimi nsan kɔme na yam ɛma me na enwu me foforo. Na Yesu ka kyerɛ ne sɛ wamfiri nsuo ne honhom mu a ɔrentimi nhyɛne Onyankopɔn ahenni mu. Ka sɛ amen. Ɛna nipa bi a wɔ ha bi etwa sɛ ɔwɔ foforo. You need to be born again. You can say born again na any say. So wo fa Yesu Kristo say wo kra agye nkwa. Ya wo honam pamu de but honhom mu no ese say wo sanya enkwantie ma wo kra. Ese say wo foforo. E de na Yesu Kristo ka gye nkwa mo so an say hey mama you need to be born again. Ese say wo foforo. Ese wo akoma ma Yesu. Ese wo ti Yesu die. Na wo kra na awuo no esan etenase. Enti na Yesu kasa fa Nicodemus kra ho. Say hey Nicodemus, your soul is dead. Wo kra no. Enti anam say wo kra no awuo. Na wo kra no ni Onyankopɔn ni alongo fa Nicodemus. Enti say wo foforo. Na wo nya nkwa. Edi ma wo kra. Say amen. Nipa bi a wo ha bia say wo nya nkwa. Edi ma wo kra. Oni amani padu Onyankopɔn tematete. Bible si nyina ye bone na ma Onyankopɔn ani bonyama boye. Enti enipa bi a wo firi Adam ase ba ye bia no. David si wo me bone mu. Na bone mu no onyin. Bible si nyina ye bone. Yankra no aye bone. Yankra no awu. Yankra no ni nkwa. Enti enipa bi a se o gye Yesu die. Na sɛ ɔgye Yesu di a wo kra no na wanyane wo kra no na wawo wo kra no foforo na wanya nkwa ɛde ama wo kra no na wo kra no abɛka atiasefo ka sɛ amen. Ɛna mbɛdɛ mbuza wo sɛ wawo foforo wo kra no anya nkwa wo kra no ase asɔle na wo kra no ase aba ne bɔfo nkyɛn. Ade bi ese nipa bi a won saka eno na Nicodemus wonte ase ya na Yesu ka kyerɛ sɛ bɛma sɛ wamfiri nsuo ne honhom anwo foforo a untumi enhyane Onyankopɔn ahenni. Nti de na Yesu pɛ so kyerɛ sɛ Nicodemus gye Awurade di na gye Yesu di. Ɛsɛ ɔgye Yesu di a wo kra na awuo no honkonkron ba benyane wo kra no
na wo kra no asen asɔre na wo kra no asen atena ase na ahyɛ Awurade din anuonyam. Enti dwumadi ahom kronkron die wo yɛn nkwagye ho yɛ sɛ ɛyɛ honhom kronkron na nyane yɛn kra no. Yɛn kra na awu wɔ Nyame anim no. Sɛ wonya Yesu mu gyidie na wo fa Yesu sɛ wo kra agye nkwa a, the moment a wobɛtake saa decision na no, honkonkron bɔ wura wo nipadua mu, ɔbɛte wo kra ho na wɔadware wo kra no, na wo kra na ɛho agu fi no, na wo kra no anya nkwa, na wo kra no anya ahoteɛ, na wo kra no ɛsɔre afiri awufuo mu na aba nkwa mu. Ka sɛ amen. Amen. ɛnna na Yesu pɛ sɛ ɔka kyerɛ Nicodemus sɛ bɛrima wo kra no awu, bɛrima wo kra no nim nkwa, bɛrima wo kra no ne ne bɔfoɔ ntam atete. Nti wohia sɛ wogye Yesu di. Tumi di na agye me di a honhom no, me honhom kronkron ba bɛnyane honhom no, me honhom kronkron ba bɛte wo kra no ho, me honhom kronkron ba bɛdwale wo na wɔhyew na akiriniw ama wanya nkwa ɛde ama wo kra. Ɔdɔfoɔ, ebia wo ha wo kra no ɛho agu fi, ebia wo ha wo wɔ abrabɔ bi a ɛnyɛ mu, ebia wo ha ɔmfa wakoma. But then better make a choice say onyame honhom wɔ ha sɛ sɛ ɔdo akoma bɛma Yesu na bɛgye Yesu atum sɛ wo kra agye nkwa a, wo kra na awuo no nkonkron ba bɛte wo kra no ho na wanyane wo kra no na wama wo kra na se aba nkwam na ne obɔfoɔ no anya nkuta ho biem. Ka sɛ amen. Amen. Nicodemus sɛ ɛbɛdɛ na wia yɛ hɔ. Yesu sɛ do ofiri honhom mu awo no ɛyɛ honhom mu ni. De do ofiri honam mu awo no yɛ honam mu ni. Ebia wo ha ya wo honam mu, but honhom mu de yɛ wo. Honhom no wawu. Honhom no yɛ ɔkra te asefo. But ɛnɛ yɛ wɔ Yesu Kristo wɔ dandua mu. Ka sɛ amen. Sɛ obia obɛgye Yesu ade ebia no, honhom mu so ɔbɛwɔ no foforo na ne kra no anya ahome na atena ase ama Awurade Nyankopɔn. So amfiri nsuo mu ne honhom ma nwo obi a ntumi nsane Onyankopɔn ahenni. Ɛnɛ kama asɛm na ba wie yɛ sɛ gye Yesu di. Akoma mu hunu sɛ Yesu ni wiase agye nkwa. Afɔ akoma ma Yesu. Moment a bɛtɛ bisa decision na honkonkron adwuma yɛ sɛ ɔbɛbɔ awura wo nipadua no mu. Na wabɛdwale wo. Wadwale wo kra no ama wo kra no ho ate. Na wanyane wo kra na awuo no ama na bankwam. Na wo kra no asan akɔ ne bɔfoɔ nkyɛn. Na wo kra no anya nkwa. Ne sɛ totorobɛnto no hyɛn na so awu a wasɔre. Totorobɛnto no hyɛn na so onwu ya nyinaa ya bom akɔhyia Nyankopɔn. Ne ani Nyankopɔn. Ɛma asɛm na ɛbɛ wie yɛ. Ibisa sɛ are you born again? Wawo foforo. Nicodemus yɛ Falasini, onim Nyame asɛm so na ne kra no awu na oni nkwa. Yesu sɛ Israel kyerɛkyerɛfoɔ paa na wonim ade ayɛfrɛ na wo foforo yi. Ebia wakɔ asɔre akyɛ. Ɛnso womfa wakoma ma Yesu. Ɛnam sɛ womfa wakoma ma Yesu nti no wawu. Honhom mu no you are dead. Honhom mu no kra no ho agu fi. Honhom mu no ono obɔfoɔ no any connection bia. Ɛnyɛ asɔre asɛm ne yɛka. Ɛnyɛ sɔfo sam ne yɛka. Nicodemus nangwa wa asase so no yɛ doctor. Nangwa yɛ reverend doctor professor. Ɛnso na onim awurade. Wobɛtuma yɛ sɔfo. Ɛnso ebia no ɔnwo foforo. Wobɛtuma yɛ deacon ebia no ɔnwo foforo. Wobɛtuma kɔ asɔre akyɛ ebia na wonya nya foforo. Na Nicodemus asoma awurade akyɛ. He was a Pharisee. No yɛ Pharisee no yɛ trɛtrɛfoɔ na onya nkwa ɛma ne kra. Kɔpɛ mmara ohyia Yesu na wɔgye asɛmpa ne diɛ. Na Kristo tee ne ho na odwale no ɛma ne yɛ konko. Ebi asa na wɔte. Ɛnɛ adompono na bia ma obi a. Sɛ yɛhyia Kristo. Yɛde akoma bɛma Kristo a ɔbɛgye yɛn nkwa. Na yɛnya wo foforo ni atena ase asom awurade ɛde ama yɛ kra. Bese obuza sɛ woni nyame ntem te sɛ wawo foforo. If you are so washed, if you are so clean, wadwane wo kra no na wo kra no ho ate. Ente sa ade a wakoma ma Yesu. Na gye Yesu di.
na nne ubinya nkwa de ama wo kra Awurade nhyira ye Awurade mmoa ye Nicodemus hia Yesu oka asɛmpa no kyerɛ the bema ɛsɛ sɛ wo foforo ɛno na meka kyerɛ sɛ menu aba wo ha ɛsɛ sɛ wo foforo menu aba ma wo ha ɛsɛ sɛ wo foforo sɛ wo kra no nya nkwa a hwehwɛ Yesu ɛfo akoma ma no akoma no ɔde gidie ano no ɔde pɛ akɔ nkwa kyi so be hunu sɛ Yesu ni wiase agye nkwa no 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 Onyankopɔn ɔde na ma yɛn sɛ yɛnam ne so nya nkwa na sɛ wobɛgyina di a ɛnɛ wobɛnya wo foforo ɛde ama wo kra Awurade nhyira yɛn na Awurade mmoa yɛn ebi a wo bi asi uterase wa ne nyame nkasa wo ne nyame ntam te sɛ are you born again wa wo foforo Yesu ka kyerɛ Nicodemus ɛsɛ sɛ wo foforo sɛ wɔmfiri nsuo ne honhom mu anwo obi a ɔrentumi nhyɛ ne Nyankopɔn ahenni mu enti ɔbɛ sɛ wo Nyankopɔn ahenni mu a Yesu di na ne honhom bɛte wo kra ho na dwuma wo konkron yɛ no instantly emprempre ya mu so bɛfa Yesu a